da wasi Ebra Dinya Kobo Yeda wasi Ebra ye bompire oso ni asase ewura mobuhunfo agya e asda kase e ma wo se enen so wa me ho kwaye se enfo asemre nkrofo na de se wo se odi utumi ene ahoden ebedi nsem ye achi na aye nhira e da wase e ne radi Yesu din amen amen e de nyangopon asese nyangopon ama ye ho kwaye na nen so e na sam kronkron no ebremu e bia wo bia e mo angasa monua ene mo dofo apostle kwatini the bride of Christ na said na nsen yishi ne bia fa empaabo ho no egusumpa empaabo no ho adesua ne wo prayer guide empaabo kwankyere empaabo de ka ho asem a se nipa bia tie ne yie papa because ade ba kwa Kristo ni ntimi nkwati enso Nyankopon ne empaabo je se ansa ne mebebre ya abrabo mu nenso ehon wo rules ne se bia obo mpaye no ana Nyankopon ayemu aya no de ama wo da bi empaye nko ena hu mu aye nko obudima bo mpaye bia wo pe bia ne mom ne de wo pe bia nso na abenya so obenya dia ne Nyankopon asamako empaye ansa no nko ena wo kan so nko de say wo ko bank akopɛ loan obudima trade loan so me ko commercial bank ana se me ko bank ahodo bi na bakopɛ bosia obudima trade 1 billion Ghana cedis ba say de ma wo nso eno so different enso another thing the empire bono see ye hunu ho mra ne ho ni say de a yebetimi abompaye bia de nenso nyampaye bia ne hu mo ye beba enso empire bo Nyankopon etie ni pampaye bo na enenso ye to ampa ye to adesua no aso ne ye prayer show ne kasafa prayer show ho empire bo a ye bo kire na ini kan fancy adwene me say empire bo ye bo kire de one unacceptable to God Onyankopon enye sa mpaabo no entum ne mo yebekire mi netimi aboa ya pa mpaabo a ye body kire show ye ga so bi di show di a emse nyina ye te ase aja nipa bitimi ko ade foforo bi ana bi ade muru bi wo hu ani bi na ja wo de akodi show nenso o manipa ahunu se e bi a ye owo nie ndi ye wo mpaabo no so a ye body di show a Onyankopon aka ho asem bebre na obo ye kokopa yie awo na semu ndi empaabo a ye body di show no Nyankopon achi wade ti wo a wotie me nkosie no wo be hunu se ne ye wo bom paye nenso bia ekwan wo ye fa so bom paye no Onyankopon enye ade a obeti ye be ko Bible mu nya kenka nyame asem no ewo Matthew chapter 6:5-8 kenka o Matthew chapter 6:5-8 na se mo bom paye a mo nya se nya atwomfo no no pese wo gina hia mu ne mountain twia so bom paye nipa hu enokre mesem o se wanyi akatua dada na wo de wo bom paye a hye wo pie mu na to wo punu mu na bo wagya a wokokoa mu empaye na wagya hunu kokoa mu no ebetua wo ka na se mo bom paye a mo nkasa kasa pii kwasa bosonsonfo na osusu se won kasa tintinti obetie won enti mo nyasa won na mo wagya nim enema ehia mo ansa na mo bibisa no ebade asem nie ena ya di hye na ebegina nsem bo yesu bebre pa yie na ha se no o se ye bom paye a ma nyanyase nya atwomfo no you can be like a hypocrite why you are not hypocrite ubetimi ya senya atwumni emra wonye nya atwumni na msa de suane nkosie no ye behunu obo onye nya atwumni but nya atwomfo ne ye bi betimi adade wo ya abrabom ena Yesu Kristo etu ye hofo no eni bibi ye be ya ebe ya senya atwomfo no ana bibi ye be ya eni na atwomsu ebe ko bia no e wo se ya avoid ye cause Yesu wo boye kokko ha se yo se enka verse 5 no wasinya atwomfo no on per public place home paibo the public prayer no money je ho public place no mo pe on verse o mu gina hia da mu ene street corners mountain tia so ebo mpaye nipa pahu omo ene Nyankopon hu omo emum nipa ehu omo nanso ade ba ko a wose he no so ne se empaibo ye mo nche nipa ye bo kire Nyankopon empaibo nipa ene Nyankopon ntemo asem a empaibo eye wo ne obofo o creator entemo asem a
woni Nyankopɔn na edi engita ho nti sɛ enkoba na sɛ empire yɛbɔ ade akyerɛ nipa de a na empire bɔ no ayɛ disqualify afei empire bɔ no ayɛ empty prayer ti aseɛ woni adwene sɛ wɔbɔ empire akyerɛ nipa de a empire bɔ no na ayɛ empty na adegye kwa emfa mo ayɛ bia emma na atomfoɔ de wɔn bɔ empire ade kyerɛ nipa baabi a wɔn gyina bɔ empire nipa bi hu wɔn ɛho na wɔn gyina baabi a wɔn gyina bɔ empire a nipa ehu wɔn no wɔn nyina ɛyɛ sɛ wɔn empire bɔ no wɔn nyama no sɛ wɔn Nyankopɔn na ayɛ kasa wɔn nipa na edi nkita ho wɔn kama nipa te na atwumni bia de wɔyɛ nipa bi hu no ɛno nko ana ɔbɛyɛ obi enya atwuma me bia no nde wɔyɛ a nipa bi hu no na nipa bɛgyina to mu nko ana ɔmbɛyɛ wɔn pɛ nipa ni ma ni monyam kyɛ Nyankopɔn ni monyam na de nti a ya na wɔn gyina public places no ɛne sɛ ɛhɔ me nipa bi hu wɔn ana baabi na em sɛ de be ntipa na wɔn bɛ sɛ nipa hu wɔn sɛ wɔn bɛnya nipa ni ma ni monyam nipa be ebeyi wɔn ayɛ nipa bɛ kanfo wɔn nipa bɛ bɔ wɔn aba so nipa bɛ kan sɛ bebre a ɛyɛ afa wɔn ho a yɛsɛ ne aka nipa smesi de sister smesi ɔbɔ mpaye o bra smesi wɔ mpa abɔfoɔ paa o so ɔbɛ sɛ nipa hu no ɛne obi a ɔde bɛ sɛ ɔgyene mɛ sɛ ɔbɔ mpaye na bɛ sɛ nipa hu wɔ na nipa bɔ yɛ nsɛm ma wɔ ne nipa yi ɔyɛ nipa kanfo wɔ biara no ana nipa bɔ aba so biara no ɔmpaye bɔ no ɛnkɔ bɛ biara ɛyɛ empty prayer ɛne mpa abɔ bi a ɔde di show ɛnti prayer show no Onyankopɔn ne nyɛ ho asa Yesu ankasa na yenyina hia dem mmɔ mpaye de wanka ne saa anya sɛ bia ankasa nya atwomfo gyina hia dem mmɔ mpaye ni mo mpɛ sɛ ɔmo gyina hɔ sɛ ɔmo de public place bia ɔmo gyina bɔ mpaye a nipa bɛhu ɔmo no ɔmo taa ne sɛ nipa hu ɔmo ti baabi ɔmo gyina bɔ mpaye bia na sɛ asɔnda mu o public place o sɛ park so o sɛ fan yo baabi a baabi nipa bɛhu ɔmo nko a ɔmo draw attention sɛ nipa bɛyi ɔmo ayɛ ɛno ne ade a Yesu ka ho asɛm mo Yesu ankasa bia me mmɔ mpaye wasɔne dem ebi tuma bɔ mpaye wasɔnde ebi gyina adwena wɔde bɔ mpaye ebi ase no wɔn motive no ɛna enye ni mo nya bɛ na ata no bɛ no wɔn gyina no ni mo adwene wɔn de kɔbɔ mpaye no wɔn adwene sɛ nipa bɛhu wɔn ɛno ne ade a Jesus ɛbɔ yɛ kɔkɔ ti wo wutie me yie papa wɔn mpaye bom ɛnyɛ adwene sɛ wɔbɛ sɛ ɔkɔ gyina baabi a abɔ mpaye a nipa hu nipa kamfo amia ka sɛ sisters mercy brothers mercy ɔyɛ ade ɔpɛ mpaye bo oni mpaye bo saa na wɔn adwene mu de a na yɛ sɛ nya atwom nsɛm ni bi no ni mo saa ni wadwene mu o bɔ mpaye na wonu Nyankopɔn akasa na yɛ ka verses no wɔse yɛ bɔ mpaye a yɛnto yɛ prum wɔse to prum na bɔ wagye a ɔwɔ kɔkoa mu mpaye na wagye a ɔhu kɔkoa mu no obetua wɔka ise ya ha sei no ɔka secret prayer nso so no ɛyɛ acceptable to God mpaebɔ a yɛbɔ a obi ehunu yɛn sɛ yɛbɔ mpaye no woto prum a na yɛ sɛ obi ehunu woto prum na wɔhyɛ mu dia na bɔ mpaye a obi ehunu na sɛ ɔnso basa nso hu obi a yɛsɛ na ayɛ wɔn ne Nyankopɔn nko antɛm ɔsɛmwa ti mpaebɔ ɛyɛ private matter anaasɛ mma sɛ ɛyɛ personal wɔn ne Nyankopɔn ntɛm asɛmwa nti yɛnhyɛ ne so pa yie paa de wɔn sɛ nti woto ho prumu a na yɛsɛ hɔ de obi ehu you don't want to be seen by any person ɛni nti na wato ho prumu no ɛni secret prayer biara deɛ sɛ o bɔ mpaeɛ a na wɔhyɛ wo pie mu a ɛsɛ Nyankopɔn ni monyam na ɛsɛ bia emre bia na Yesu bɛsɛ ɛhyɛ yɛ pie mu ni mo ɔka sɛ wo bɔ mpaeɛ nka obi nhu sɛ wo bɔ mpaeɛ a na wagya ne hu sɛ wo bɔ mpaeɛ a ɛna yɛ obi nhu a ɛnyɛ wadwene ne sɛ bia me bɔ mpaeɛ ma nipa hu me ɛne ba saa de a mpaabɔ no Nyankopɔn nti ayɛ sɛ wo bɔ mpaeɛ na wo bɔ no wutirim ana sɛ ebi a wo bɔ no wa no but empie wo bɔ mpaeɛ wo te hɔ wo bɛ tsena pete mo bɔ mpaeɛ ma bi kora hu sɛ wo bɔ mpaeɛ and sometimes bit my friends say secret prayer ni mo maybe obi anhu a obi kora anhu ni pa bia kora ene won sa ototo ne won nante na dia de no na wo hye ba bi bɔ mpaeɛ dia na secret prayer na me di tum ene Nyankopɔn so sa de silent prayer so tum e won silent prayer ko mu ye mpaeɛ bɔ obi anhu a wo ti bie obi a wo bese wa no na bia wo bɔ mpaeɛ a ene so Nyankopɔn so edi tum Nyankopɔn acceptable to God Nyankopɔn edi tum sɛ wo bɔ mpaeɛ na wadwen ne sɛ wo beso obi ehu wo de a ene ne wo preferencefoɔ ne yie mu farasifoɔ yɛ nyaatwomfoɔ wɔn pe show timpaabo nyina wɔn de show ti hwɛ yie na wɔn amfa mpaabo de show de mpaabo de show de a wɔn mpaabo no ɛyɛ empty ɛnkɔ baabi a saa na bade asɛm nso aka me god farasifoɔ no they love to be seen and yɛn nso we hate to be seen ti yɛn no yɛn bɛ ɔmo ɛbɛ sɛ nipa bɛhu wɔn no yɛn nso yɛn bɛ sɛ nipa bɛhu yɛn yɛn yɛ different thing farasifoɔ ne sɛ ɛbɛ sɛ nipa hu wɔn nyaatwomfoɔ ɛna obi onye nyaatwom ni nso deɛ wɔbɔ mpaeɛ a Nyankopɔn na no yɛ kasa
private affairs eye woni Onyankopon entamo asem ade na bese nipa hu wo na eno na Yesu ebo ye kokono obi betini atewa edumi bi a enya atwene ne obese nipa te asem a woka nenso die onyanya atwene so de o meso obi abete nenso dumi bi obi bete nenso enye bo apayo eno nyame betie ye koso ne asem ne ebe koso a kire obetini ate asem a woni Onyankopon eka ba de se enye wade ne se obi nte die woni Onyankopon eka nkuta ho ni bi die onye hypocrite enye wadwene a enye won intention wo Pharisee body en intention on be nipa hu omo on public show public display on ye display there be nya atwomfo no but en so e ba sa Pharisee person nipa etse na sam nipa ehu no but en kware ni di ono so won te sa o be so obete se o person obete wasem a woni Nyankopon eka ne wan hwini ya en wasem be kama na ye de bo police wasem no pa ye pa manasem na ye de go o kan obi ate tu nka semo a ebegu oni mu ase kompaye na wo bo no obi tu na abeso wotie tu ntimi nka se na rani fan bone chem no obi awko na mkoche no na rani fa cheme ana mbu oba ana ba yi wade me so be me kunu na mafi mi kunu chi wade me so fa me bone cheme wo be ka sa ase mu obi tu ho de bi obi tu wo police no ti nya empire nka wo akoma mu Nyankopon ni me se wo ehia wo no na agbebo de emre bi e ba se ye bo empire mo obi ti bia no empa abone ye police ye bo ma ne ye de eno so ya de bia ye hu pa ye pa ba sa nso a entam wo be ka papa nko a wo nka bone da because o adini be se nipa be tinti do bi kwa nso wo bokutia o mpa bom nipa bi wo kwa na wi so wo ba ye fobi efie na wo gina bo mpa ya na bonsamfo already wo mpem ye ofie ene ade meduma sem bonsamfo me tujagu wo mo so na kwa ebi wo na kwa akutia mpa ye bo eno nso enti Nyankopon epese o mpa ya bo no me bia eye wo ni Nyankopon ntem asem a netimia de me ka enye congregational prayer se nipa edomo ebo mpaye anase obi ebo mpaye de nsa to obi so abo mpaye ma no ne mo me ka emra wan kasa o private prayer wonu Nyankopon edi ngita ho eno asa na ne enjese ye chire ye nhwe ye Nyankopon na wo bo ne mpaye o ka Bible no wo se Nyankopon na wo bo ne mpaye o kokoa mu na waja ne hu kokoa mu no betua wo so ka Nyankopon a wo bo ne mpaye no o kokoa mu wo na oka ho ho to bo mpan won Nyankopon oka ho na owe na so wo tie asam a woni na eka ti yen na so pa yie pa na di se wo bo mpan o public place na nya wadwe na se obi hu a ana obi nti wasam nso a eno nso Nyankopon nso ebetie o ni mo so be se nipa ehu odi a Nyankopon ntie o yen na nso Yesu be wi ase na emre bi no wo bo mpan wo ka John chapter 17 nya tam kenka ho nyina we me ka mga kire bi ro ka 20 wo ka ni nyina because ye empire bo but wo bo mpa na suafo no wan ko tupunu mu anhim but na suafo no ho ba mpa ye wo bo no mu hu so wo bo mpa ye wo mu sa ate asema wo ka but na ne Yesu intention ne say wo bo apa na wo bo mpa ma suafo no hu no mu ate asema wo ka da bi Yesu onyemo onimu se oni Nyankopon e kasa ni duru me bi abetimi abo mpa ni ba betimi ate ni ba betimi ehu but na won intention ne say ni pa hu wo mbo apa ndi ya no so ka Bible no wasena o kai wasenya yenim gutu nti na me bo mpa ye na wona wasam so ebedi adi enti so oto aso kan se bebre aja yo mo kronkron se mpa oni Nyankopon kan se bebre esuafo no hunu ye ndi o mo record mai o mo te nsema o kan nyina ba na nya Yesu buta ene se o mo ate ndi John chapter 17 no onya time akenkan mpa ye bi Yesu bo ye na esuafo no ho ono nkwa na ebo sa mpa ye no ndi na afi so okonya mi asemu a Paul ne Silas nso ebo mpa ye to dwuma prisons na omo etie okay Acts chapter 16:25 Acts 16:25 on so o say na the suo monopole ne Silas bompaye eto dwuma na duafo no etie ye asanya se bia Paul no bota na se omo bompaye ma na duafo no no me worship ni afema ma omo etie e bompaye ma omo etie bi anya omo bota no but omo bompaye ni duafo no ete ba be bi omo nya bompaye ano eduma bia be no Paul no nya bompaye ese prison ho a eni ba bia obenya bompaye bia na wonye wadene se umpese obi ehu nko ade a ena nya wadene se obese obi hu di a ena mpaye bo no Onyankopon nte di Paul no so bo mpaye no on bo mpaye ma ni dia fo no tie om sa atodwom ni nyina no ba ne nya Paul no buta ne se om bo mpaye ho ma nipa ate di ba bia obenya bo mpaye bia ne bo na mo nya di ni bi se opese obi hu o ni mo so nya di ni bi se obi hu di a ba sa ene ni nya atwon nsam a ye ka no they love to be seen on be se nipa hu o mo but won so dey on be se nipa be hu o na so be dia benya bo mpaye no ano yan nka Nyankopon asem no wo
okay, Luke chapter 18 verse 10 to 13 and so you can popular verse ba kono no Yesu ba was in family no kwa so fie mpaebo ba let's say na ba ko ye Pharisee ni ba ko nso ye tuduni na Pharisee ni ejina obo ni tirim ka okan ni tirim se Onyankopɔn meda wansa mente se nipa aka tie emimfo nkuntumbofo ayerefafo ene otunyi ni yimpo medi mu adada pan mu empire no mede de ebinya nyina so dudu meba na otunyi ni ejina akirikiri na wampese wo manene so ekire esoro empo no nemu obo ne kokka se Onyankopɔn omidi boyeni mabo mesemo se oyi de bem esa ekonifie mum ese obaako no obi o ma ne ho so obi ya na obre na ase and the brand who no or man so everybody asem nie any family no ko ha say ason dem a public place o ko public place ko bom paye na se nipa ho na be hu so bom paye Pharisee ni no oye wise wan kana sama mo bi anti bi secret prayer na say silent prayer or silent prayer or bom paye wo the trim obi one just mo kana so small kan wo ne paye bo me na enye we so bom paye a public place but you for tie ba kono eja ba maka se senga public place kan se ngu poti o nka public place bia obo mpa yan kan ngu po be disqualify but odi bo enye intention no so be so obo mpa mani fa hu no ni mo oni nyangu po ntamo asemo Pharisee ni no so de o person ni ono de nsamo a o kan ye no so ko obo mpa public place bo nyangu po ntie de enye public place ba na nyangu po ntie ni mo adwene na ye de bo mpa ye no Pharisee ni no anka obo mpa obo the trim silent prayer anka ye pa na some o kan no enye waseme de Nyankopɔn azamente se de nipa akate enom ne mimfuo oda Nyankopɔn asa ne nche se o de nimunya ma Nyankopɔn e de sa kromfo kwa chia okowia de ne anche na oda Nyankopɔn asa bende wase wa me anche me kromfo obi ko bodwa ma ne anche no wase yi ewade de wase wa me anche me eni oda Nyankopɔn asa ne nche se wo Nyankopɔn ni muonyam woni idea am Nyankopɔn ntie sa Pharisee ni mpa abɔ ne arrogance mpa abɔ ahoma so mpaye ena ahoma so mpaye pa bi no yemu bi ebɔ no ehu pa ahoma so mpaye eni ntie buo mpaye ne yebɔ onse okeka nse mebere pagya no koyi ni ho aye me mema ne ho so mo bɔ na ne ho aba so Nyankopɔn ni mu obi a wakɔ Nyankopɔn ni mu a wo bɔ mpaye na ade wade se de kotu Nyankopɔn no okoma no so okɔ pagya ho ne ade ahoma so enya se Nyankopɔn kora awrade me de wanso amma ho de ma mitimi bɔ bra papa Nimo o pagya ne ho hu pa yi pa hu pa na fe kura animti abuo asama wa kan sa aka na se wo hwe wo se me nisa Pharisee ni wo implication ne se do ba so che ne se Nyankopɔn hu na mani o akọ nso ba fie so bom paye Nyankopɔn hu na mani je se animti abuo ni pe ko wa betma ba so fie so bom paye man ebi wa hwe ne abubu na mutia ebi na hu ana komensa ni bi odu aso fi so ko mpaye e on hwe abubu na mutia da bi on kwa so na de se de tu Nyankopɔn anim na so wo mpaye se Nyankopɔn hu me mobɔ ha say no I say very very careful pa yi pa na Nyankopɔn hantan paye bɔ ne hantan de Nyankopɔn ntini mpa mese aya hantan so oda Nyankopɔn as medical treatment mo nso ani nti abuo mpaye ya de Nyankopɔn etiri pa yi pa yenye very careful pay pa obo mpaye woni tirimo de nanso Nyankopɔn ntie but obi so bo mpaye woni tirimo nyame betie we gina public place bo mpaye de Nyankopɔn so tie ye na isa se anya atonsam wo pese ne pa hu de a ene wonya wakatu abada ntie nimtie buo mpaye ahoma so mpaye bo ena eye Pharisee ne ma obo mpaye de nanso Nyankopɔn antie ti mpaye de ye babo emu Nyankopɔn tie nso ya de ba akọ wo babo yedi ehia asa ne ba ko Nyankopɔn ani mu na nso Nyankopɔn ya maye na nso different thing kra ti na wose ye hwe ne fa mpabo kwa nkyere so na Nyankopɔn so atimi aboaye apade ba akwa meka bi woni se mpabo Nyankopɔn ennim ye ehia asa me kra ansa na yedi ko nanim Nyankopɔn onim ye ehia asa me kra verse 8 wono wose Nyankopɔn onim God knows what we need before we ask him Nyankopɔn nim niema bi kura ehia kura ansa na ebebusa no niema ehia ye nti ye wo mpaye a ko straight anya se Nyankopɔn enim niema bi ebehia ye wo se mo so aja nim niema bi ehia mo anya se onim niema bi ebehia ye ana na onim niema bi ehia ye na current radio onim bi ehia ye Nyankopɔn wo ye nra Nyankopɔn wo ye ne Nyankopɔn wo ye daati Nyankopɔn
na enne ka wo hia sama che Nyankopon wo se mo de nim nema bi ehia mo to bo mpa ya ka de ehia nyina che Nyankopon de ehia wo ena ka che Nyankopon enya bi de ehia wo nya de na ebi Nyankopon ni mesa wo padwuma Onyankopon ni mesa wo na wo pe Onyankopon ni mesa awade hu hia wo Onyankopon ni mesa sikasem hu hia wo Nyankopon ni mesa bambo hu hia wo Nyankopon ni nema bi a ehia ya ansa na ebebusa no ntu ko Nyankopon ni mu a kama hia sama che Nyankopon na Nyankopon na betie empabo nipa ni Nyankopon ntam asemwa mo so agya no enim de ehia mo kora ansa na onim ansa na mo ba nanim onim se wo mmere na wo hia ho de ade besom no Onyankopon ni se wo hia nyansa adwuma wo ye ni abraba wo bo no wo hia ndi ase wo hia botere wo hia odo na de adwuma no wa brabo mu ontoto ye ni wasetena mu nyina ufi abrabo wa adwuma mu Nyankopon ma ho kira wo namu wo se mo so agya ni mu niema bi ehia mo ansa na mo ba eni akonya Nyankopon ni mu a yenko straight sa na wo se ya bompa wo senti mon kasa pi kwa nsam bi enwu hia na eni akonya Nyankopon ni ko straight so yare na okọ doctor nim na ko tira consult room na doctor ko ha afi na kan doctor mate wonka na obi na kire ma ha sei na afi me ba kora na me ka me tene mu ne be seye kama bada da nya sa nti na afi eje so wakika nsam no na mba ha sei kora no de no mo ya me kora no ayade na odi akọ doctor nim na wo so kan straight Nyankopon yenko straight point kan wa sama che Nyankopon mo me ya mfa wonwan the moment ye de be kwa nwa no na Yesu fa na empty repetitions no nsama hu hia na ni ko Nyankopon da bi wo se mo so agya nim de ehia mo ntemu nya sabo sonsomfo no obi a obo mpa ya ko straight ne Nyankopon ntimi hu na wo straight ya Nyankopon atmeti ndi afi empa abo a ye bon so a adwembone mpa ya Nyankopon echi ebe empty prayer adwembone mpa ye obi nyem na obo mpa ye Nyankopon nse ne ma no adwembone mpa ye Nyankopon nse no Nyankopon ni obi mfu na dwuma no mfa wo mehye wo bibire de obi kura adwembone mpa ye ahoye mpa ye ene wo time mpa ye ene sana mani nyina Nyankopon empty prayer to be the adwembone bo mpa ya wo de wo time bo mpa ya wo de ahoye bo mpa ya empa abone enko ba bia de ba bia wo bia bo mpa ye bia no bese ye mpa abo Nyankopon ti a ye mfa akoma emotie ye mfa ahobrase ene enko wurade anim enko pagya ho Nyankopon anim se de farase ni eyeye no ba bia wo bia no obetimi abo mpa ye ama na yeye Nyankopon mpa abo ade Nyankopon ti ti Nyankopon nim de ehia ye ti yakwa Nyankopon anim a mo me enko dwa ye anum mo me enko straight Nyankopon nim de ehia wa nsa na wo banti kade Nyankopon nim si de ehia na so kanya wa kono de na de bi woni je ho afa kwa no university afa na kwa national service wo bo mpa ye Nyankopon ma ntimi nto alopre Nyankopon ma ntimi nsi aborosan o ma ntoto cars mpa ye we de kwa Nyankopon nim Nyankopon nim ade pote pa ehia ye di ade Nyankopon nim se ade ye wonim se hia wo no na ka che Nyankopon Solomon Nyankopon busa se de be na menyama wo wo se wa de ma minyansa ane ni ade ane wo dwene wo ehia no Nyankopon busa no so na ehia no no ye ma no ti mo mien ko nti we Kristo na abo mpa ya ko straight na fe yeni kan ti ase ese empa bon so long prayer so yeni Nyankopon chiwade long prayer empa bon ye bon tenten no so no ni mo Nyankopon condemn Pharisee for no Pharisee for bon mpa ya tenten kire o enga Bible no ewo Mark 12:38 to 40 ni hade one of men ekunafo adai no obo empire atenten kire ye nti obeni afobuo kase obo empire atenten kire ti obi obo empire Pharisee for no obo empire atenten so empire bemu a ni ntwa aso ni nyina so di show na oso obeni afobuo pa anti obi obo empire wangasa Pharisee for obo empire atenten no empire atenten obo empire atenten kire ti empire mon kire omo di show nti obo empire nti obi ti a na yana sum de ne grama ba nti nyango ne grama ba kama na any kan tia sia any ye grama na Nyankopon ti eni o obi wa ne thanks obo Nyankopon ni ma oh me aja me kind of God on me kind of God oh God have mercy upon me no I can me kind of love me kind of love me kind of love or policy no any ye police grama Nyankopon ti ne grama ye pa ni preposition ni verb ne tense ni bibia ye na ene Nyankopon betie nya de na no watie nya anote wa na obo mpa Nyankopon tie na oyi na asane maako de asisi zo na momo akoma de bo mpaye ane de hia ye de ko Nyankopon anim no ene Nyankopon betie ene kan talatu asa wo so bo mpaye na so Nyankopon enya anote wa ene ye grama no wohwe
and ye tenses in the water name ya come on a bomb pie no and the water and you a long prayer so bomb pie so be our bomb pie so you're very careful by ye pa said the bank when say bomb pie mo obi ehu everybody yesu be wi aso obrayan nhwani mu pie bo farisi bomb pie nhwani mu pie bo to be our pie bo kwa nhwani mu pie bo a enyankopon achiwade yani kan dia say pa ye pa the long prayer enyankopon ebetima tie long prayer no betima tie short prayer so Yesu ka Bible na Luke chapter 6 12 Luke chapter 6 12 obompire all night a long prayer nyankopon tie so when here some do so ompa abon so do so so when here some usa ompa abon usa ne won kristo ni bia de me so when here some to bia obi o here some do so bia no ompa abon so be do so obi na ompa o here some usa bia no ompa abon so be kakra bi ne mo enya long prayer na short prayer na be nyankopon tie ne mo akoma wo de bompire adwene a wo de bompire kronkron ye ka won pa abon ho and the man nyankopon atie empire. This is sincere prayer from humble heart is always welcomed by God. The anya very careful nyankopon na ye som no. Ndi empire ye born ye born so ye born empire loud prayer no so nyankopon so enchi. Ana audible prayer empire ye bot ye tie mu nyankopon enchi. Nemo wo empire so ade ntina wo tie mu. Because there asama waka na obetuma kan bre obetuma kan den nye kan ne bre ne nyankopon obetie ana ne kan ne nyankopon otie nemo akoma de bom paye ta mpabo na chi no ana be nyankopon so atie o ka Bible no Hebrew chapter 5:7 o se menyenka ka kire bi ono na ne hunam nanum no ode empire bone nkotosere ebre de obetimi agi na fi owuo mu wontie mu a emu yeden na fari enti otie no Yesu be wi asana dum bi obom paye a no otiem bara de otiem no hwa yie se on disturb obi wo Kristo na obom paye a na wo hyedem na wo obom paye a eni o se to opunu mu dia a wo disturb obi no obi so me disturb no de wo to opunu mu a de cheka titru pa na se obi nhu na so nhu obi obi me disturb wo mra obom paye na so disturb obi na mo otiem a nyame bete wo bone bra nyankopon bete nemom die ntina wo tie mu no wura na me bom paye na me tie mu ho na ye tie nyankopon bete ndi wo bom paye na wo fie na so bom paye na bia be we de bebre no ana nye to bia wo bom paye a the best answer wo phone kura pa na wo dum no because en so be this stable wo o concentrate wo nyankopon e bom paye ti be wo na wo gina bom paye a onyankopon wo ntie o nyane nyina ne se okojina park so ena awia kete bo be 12 na wo mpaye ho ni pa etwam be na ni pa hu a sanye mana na jena wo jina bo mpaye obi hu wa ufie gate ya no ufie gate ya no na okojina ho na wo bo mpaye wo butu butu na bo mpaye na okofo otwam a enye ba do betime bo mpaye ba bia edwam na wo bo mpaye ayiase okoyiase na wa wotu wa na wo bukudude motu wa na wo bo mpaye bi enya atwonsem a momye mo mpaye empabo ne yemmo na se de ho marate obetima bone ba bia ohia sam ne hia but nya wa ne so obese ni pa hu wo ba ba bi woni ni pa be hu ni pa bu woni mutia dia as a good Christian o avoid dia na se nyango pon ni monyam enti empire bono momyemmo. Now the last verse so a Proverbs 15:29 o se ante bo empire bo nyango pon tie na bone bo empire bo de wontie ti momyemba kronkron ye enka ye empire bo ho na onyankopon so atimi abenyen na onyankopon atie timra be dia sen abana wiye bompaye bade mebia de nyagene so bompaye mani pa hu unya sa adwen no a disqualify ni mo be bitma gina ba bia bompaye ba bia we beto senti bia pa no so de bitma avoid it mo mi emfa konkon ye enka ye mpa abo ho na onyankopon enye abusade mayem onyankopon ditum silent prayer onyankopon ditum banya se obompaye bere onyankopon betie obompaye bere obompaye din wo mfa konkon ya nka ho a onyankopon tie nemum and the stable do on fire bum empabo a private affairs unu nyankopon ntemo asemo asafo yehu a e dey asaka sie maw e won nensem pa odi amaye ne srew se ba de hia nsemi so maye na enye nsrew bi bia brabom odi o man Ghana hye wonsa e da wase e wo ne Awurade Yesu din yi mu amen.